na ɛwɔ hɔ ɛna ɛden yɛhwɛ bɔɔl no nti ɔno kuro fin vɛ bae nti ɔbaa na ɔpempam nkwalaa no saa nti ekodu guy baako sɛ ɔno ɔne ne ba na ɛbaeɛ nti na akwaraa no te ne nan so ɛna ɔpam guy no sɛ n'ele tu kwan nti akwaraa no ntumi ma akwaraa no nkware ɛnkɔ nti Django no Emmanuel Agbe no sɛ dada no ɔna ɔhwɛ hɔ ɔna sɛ ɔntie ma dɛ ɔndum TV no ɛna ɔhwɛ Agbe no aso ɛna yɛpata na Agbe na apie nti opie na ɔkyerɛkyerɛ asɛm na akyerɛ obi na sɛ Francis no ofiri ka ɔna wɔka ma so guy no always be hwɛ movie na hwɛ boa saa na ɔbɛ nti ɔne Agbe yɛ ade no me sɛ na me fie me ba me ho Agbe na Agbe kyerɛ me asɛm sɛ na Ghana bɛ na me sɛ on forget me say right side pie na me ba ya na yehu na waka boy na so me ho na me refrɛ me phone so sɛ me ba na pa mo plan wahefa mo si ba bia ɔyɛ adwuma no dada ni shop hɔ na my bɔkɔ ne me sorry kɔ amanfo bebre mu hɔ me bisa me ba mo si o mo plan hɔ ahefa mo si o mo de kɔ hospital Togbekrom ɔsai me ba ɔnyɛ yie bio ɔyɛ plumber ɔno na hwɛ Togbekrom nyina nsu no so mai Togbekrom nyina enum enya nsu no asɛsi a sɛ ɔyi na so fi hɔ no adwuma bia company adwuma bia ni hɔ ɔbɛnya bɛyɛ bio sɛ na so asai yasɛm no ma police force monhwɛ ye bɛka asɛm no wɔ police station ha na ɔse ɔbɛma 5000 nti sɛ asɛm no pɛ sɛ yɛ forward ade kɔ ma commander ana court Emmanuel Agbe no makola so sɛ me ni hɔ a ɔno na yɛ a me ma ne hwɛ me nwama ne so ma me nti me ofia na me ti he me baaya friend Francis ahosu edin yɛ different yɛ Coffie ɔse nkola ne mpue na makola ne sɛ ɔma na nkola ne mpue nti ɔyɛ sɛ ɔmo mpue na parents so ɔmo nti no sɛ saa de a obedum TV no pinte ma ɔmo na ɔmo patae na afi de makola ne pue ɛkɔ abɔnten n'ani nda sɛ Francis ne fin o n'echi agye den a waka na so efi hɔ ɛnam so ma me rashe etam na de ne ba Togbekrom hospital ɔmo so ɔmo ntumi ama de ne ba church nti oguso ɔyɛ ho adwuma na me kɔ report ne case ne ma Ateku police station